Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Benade Biara, Anajo, Dumiunu Aba Paho, the Copimson online, Ebebo. Ye Jinema Bompaye, all night Cassia. The Fia Danso, Area, no Mionu, Apemu Copim, Nomi and Sabrenos, Yebesan, so she had been Radiasem. I was home for old Media, which Yame, Aya or Sofo, Emos Asantia, or your Pillar of Zion, or Boase branch, Sofo, or no Nebetinum, Adia Radiasem, the Abreo, Tieno, Abrebiana, Minimso be Yishra, away Yesudim, Yamishra, Amen. John chapter 3, verse 17. John 3. And Kayansa, Anna John chapter 8. Sa quotations true when I'm there, Bekasa. So, time I yesu, Abbas, I see you soon. Bible say, or buy. Abba share, dear Wajera. Okay, no question. Dear Wajera, a nipa, or cra, why you until I yesu bass, I see you soon. Patomon Shannon so. Second, and yet Yadientina yesu bass, I see you soon. And come. And yet a Juma Semtina yesu be we. And come. And yet a quantuntina yesu be we. And come. Patomu temi. And yet our rentina yesu ebe we. Question and come. And then you was some genti and a yesu be we. And come. Sir, we believe better. I was as you and the Samosan and so yesu by was on the crown one for the abandoned by Asumie. Some quotation baby in Tiasia. I am part of one for some Jena by. When him say, I told her na yesu to me pretty. Now Israel do that for a sea for them and to question him. And be say, Adiana Papane, so on Frere Radia and come to me yet. Yeah, a bit of a coordinate, Bissian in a Chinafe, Iowa. Nothing to more than Tisame. Meva Pane Richard, Namaka Sameti, yes, with Dimaka coordinate here. Namaka Power to me. And it's our time was what then Cranton. San Cranton at the separation. Yeah, Ebba. Ten and born in time. Dear 1 years one in Samimi years should be now Puna at the time that Tommy no time. The Matomu Jemmy. At the time that two any pan in time. And to Mr. Out hear me. So a casa one fa asum Jena buyer or the encrantana by Yanko Possum was on the walker. What the Yanko Pon Assam by and a radiasam so a young cranta de Nufanu. No question. A young cranton for no a nimuta a tirasuka. And to a big biara or Betty yes, what you know. Sameme Puna. Menono, Yangri, hallelujah, Yantam, problem Ebes, Sana no Paswatia, Entisame, Mia Camoni, Mia Ankankani, Mia Bahani, me was some from Mia Bosum Sumini. Nami Bati yes, dear, I was a family no more day, or more time. Yabapu, by almost, and that's a sister be frame. No account of me, bro, me, bro, family of Frimono, or Munti yes, you need. And to about accept Christ. Adia de Shannon. Oniasum, you obi why to me poison. Yet to me you free fear. Because of sir, baby, I wakura, and they wakwa dinner dinintino. At the time, Abato no papa, and no mammy no family in them. Yeah. And Jesus buy them, or so buy so barber shall not want it, dear wire. And Sapa person and person me Ginadi. Nani Pabia o Tiemi Ehunu. Yanko John chapter 3 verse 17. John chapter 3 verse 17. When Botainta Yesu Basa says Sabotation or Bacano. Botai went in a Yesu Abba Yanko. No Yanko Pon small Banu so Bebuya said. Now on Yanko Pon. One Suma Jesus Christ sir. Obebuya said. Amra Bebuya said ye. Amra Bebuya said. Name someone found a Sonny Yassi. So I'm found a sooner one to Yassi. Uncle. Yassi now. And to this time, yes, I believe when you at a Muda bread. The question. I know this time, any buate. Matomu Tema. Sumaya Suman on the side. Ambra no material city. Uncle. And free on pony. Yeah. And the Bible, I confirm it. May some have a cast I don't chapter 18. I back confirm it purpose in Tia Yesu Basa Siwesu. This time, baby, I am in some no one. Baby, uncle, ya de frafra. Massa, this time, a brave woman, a short period of time. Anna, yes, no, a ban or call. No question. I can't know what to do for. I will tell more. Yeah. As long as I said, I remember Pasuma Meno. Sana Mesomea de Mesomamo.
na soma osoma do Nyankopɔn wasam ana soma wo ana osoma kwa momma dawro na mo kan kire wiase nyina sɛ osoro ahenni no osoro ahenni na ayɛ dɛ aban enti mo nya dɛ mo nsakira mo akyene that's the purpose of Christ papa sa sam wenti ana wo yasofo ayafrɛw sa this end time but mboyeni ehunu sɛ Jesus Christo se odono Jesus Christo die ntia oba asase we so ne sɛ wono a wayira nti no oba question nya kwantwa aja study sadie we o de so bi batena radio so me wa ha mo mra ha me wa ha afa wo ba o de tiensem obeka se wadwuma wo ba be yeye wa kwantuo wa wade wo yade wo de mo study sansam no nko a no mutimika o mo kan wia otumika sa bra na wo benya ogye ama wo kra ma tibida bon tv kan on kan sa bi da sabra brana benya atwensachira obenya home enti Michael Sebo so nyum no boy no wose sum nyame ma okra yes enti Kristo som ya sum mai dia ba dia ya kra anya hona mfama ho tonti ya sum nyame enti wo de mo study leaders na aba no so watena no oya na so say bra ade ade na woka to so bra na benya nkwaje yes onka enim ontiminka Ontiminka da wentra say sani power enye Yesu na ye da asoma no because the Yesu asoma ni bia no oka Yesu Kristo dia asam nkwaje ho asam da ho pa ana Yesu Kristo tiri mu paso ne say akra wa yira nyina benya dia anka ha asema me kan eye passing because unim say Peter bekan say eya na ye Nyankopon ya say enipa bi mpo bejira obenya nke nipa nyina sa quotation me kan bia na me ra Peter 3 enti on say anjare ka abofra bi owunya ne yam o se time ko ha no won say na Yesu di na tina osu ana obu say Jesus why are you crying ana o say amane enipa wom huna nipa hu amane e wo ha no sanka o sa wa akwanya o de beti nipa nkwanko beye beti oh nso akwanya ni ho biu nso akwanya ni ho enti ono no Jesus aya na yase enipa kwa ebe ko sayem aya na ya ba fe na wo so te wa wo wa ho pe wa ho dia wo pe wa ho to pe na sase su wo dia wo bete enu nti wo tani Nyankopon asem o tane no and sister wo tie me wo ya kromfo wo ya dwamanfo na rich ya fast echo Leviticus me ka asem bia tro de be mo hu se Yesu odo wiase enu nti na man ba ko Leviticus chapter 20 verse number 10 Leviticus ya kan one na ye beche o de start free 10 verse 10 oberima ofa oberima bi se oberima bi efo oberima bi yira tete mere mu no nko yire say awade no na obi okofo be yire no ne nko say sa nipa no wani oba no ne be ma ni no ma say de ba de awade wose kum na won kum oberima no say tete mere mu a wose tama Yesu nya maya no so akoye sa aboni we ya wose e de ye kum mu tie me kan ko wose kum na won kum sa oberima no sa nipa no kum no na oberima no na eja yire da no afa ba ma bia obakwa ne waja obapa yire adano wayi na deja so no wayi obapa deja so kum na won kum mo be so ye be kum mum ya no nyina ye be kum to so na oberima one na ase a oye ne ba yire da afa barima one na ase yire beta no kum na won kum won ba no so asew no ne ba ma ne nya so anya dai kum won so waye tiwade to so wo maja go na tifi o maja be bu o matifi na oberima no oberima bi da barima one barima beda gain gain wasam ne ya ka obi antie gain awo Bible no turumu sankrofo no nya dai munkum wo mo si nkum wo mo ti o na Yesu na mayo so sa boni we nyina ne fa no boni nipa gum o wiase enyama tantan gain lesbianism we ni ne mama irada we ni papa enyama tantan enu ntina Yesu bai ha Yesu don emu du chambi bia papa endi sa boni we obobo so no eno ana oba se oba beti ni pafiri wande ai wonboni endi sa boni we no de ba confirm say Yesu bai wa me condemn na emom Jesus didn't come to condemn, but he came to serve. John chapter 8. John chapter 8 verse 1. So about what say for. About what say for. And this is Yesu. And ya this will be bu attend the ane kwa bawe. I was like Yesu ma ye punu kunu. Because of me a seno. Because yes, namra na dino. Na dino. Ba me basa me ma wiase nyina hunu sa. Yesu enkwaje enti no ya da. Me se ni pa bi won
because bɔnne wo wi ase this time you can see abobo so a gentumi mu boso kwasem ana ɔsɛ sɛ wogyi ne dia wode abɔne na te sɛ deɛn wakom nipa sɛ deɛn na ma asa so sɛ me ɛnɛ emos me kuro no na wodie gain lesbianism magyai wɔse wɔde bɛkyɛw Jesus no wata sɛ bankɛdeɛ tete berɛ a yesu nya maayɛ no deɛ a ɛmmara bia ntia wɔ sɛ yɛhyew yɛsi waboɔ kum ba saa instant justice na ɛda so yɛ adwuma ɛda so yɛ meka quotation saa meda hɔ na masɔle bu nkotoya meda yesu ase because yɛlɛ kora yɛnyɛ nipa no wonim sɛ up to now Ghana wode ɛboase a momiɛnte korɔmfo sɛsie deɛ na yɛsi na boɔ ku no yɛsibi afei momiɛmmra yɛ quotation so ɛda to John chapter 8 verse 1 wɔsɛ na Yesu kɔ ngo bepɔ no so Yesu kɔ ngo bepɔ no so na ahomakye no ahomakye wɔsa sane ba asɔle fie hɔ na ɔman no nyinaa ba ne nkyɛn afei ɔman no nyinaa gye twi ba Yesu na ɔkyerɛkyerɛ wɔn ana wɔhyɛ ase sɛ ɔkyerɛ na twerɛfoɔ ne farisifoɔ ne deɛ ɔbaa bi a twerɛfoɔ ne farisifoɔ de nipa bi baa wɔtwe ne dwuma so bae ana mo baa no mo ka kyerɛ Yesu sɛ ɔbaa we yɛkye adwuma mo wɔkyerɛ dwuma so pɛɛ nso Mose sɛ yɛmmara no mu sɛ basa oko to quotation na meka yam omu nam asam so enya se bia omu betwatoro omu se we de ye tie no so de ento omu confirmation omu prove a kire se asam no omu kan enya toro bone no ba no waye titaso na mo tie ne yo aha na Yesu ebeda ne ho adi akyerɛ wiase nyina de entia ɔbaayɛ ɛyɛ ampa sɛ ɔba so ɔbɛgye wiase no aha na ɔbɛda ne ho adi afei toa so wɔse verse 5 no sɛ nso Mose sɛ yɛmmara no mu sɛ Mose aka Ghanafoɔ aka to wɔ sɛ wɔnsi nipa te sɛ yɛbɔ korɔno a saa nipa no yɛsi prison ɛde ama Ghanafoɔ enti obi yɛ bɔne a monkyɛ ne mfa ne mmara kɔhyɛ hɔ montie o sɔfo wɔkɔyɛ program bi wɔ Accra ɔpirikyi ana Amrobes 5 ɛsɔle ɔmoma sa so na ɔmyiyi ɔmu tuo sɔfo yɛasakyera polisi ni bi te dɛ mu akwam wasɔle hei sɔfo mo yɛmfa wɔm nkɔ prison ɔse masa deɛ mu tuo akɔkye no na yɛmo dea ba deɛ Awurade na memanum asɛm so agye ne deɛ ɔnyɛ Ghana aban deɛ ɔnyɛ Ghana aban deɛ ntimi mfa ne ma nnɛ mfa ne ma akyina wei ɔyɛ Awurade deɛ enti Ghanafoɔ aka ato sɛ obi bɔ korɔ no a saa nipa no ampa wato mmara wafom yɛmfa ne kɔyɛfa prison enti Yesu ɔso sesɛe wɔsɛ yɛ deɛ ɔka de sɔ ne hwɛe afei ɔmo asɛm no mo sa aka no ɔmo de tutu Yesu ano na ɔnya bibidi akɔtoto n'ano enti ɔmo de sɔ na hyɛ deɛ ɔbɛka na asɛm a Yesu ka Yesu brɛ ne mu ase de ne nsa kyerɛ afei Yesu brɛ ne mu ase na ɔda so wala bisa no time a ɔsi ne tira ase no David na sɔfo wɔ ma mesuri wɔse ɔsi ne tira ase no ɔdorɔ akoma heart ɛna ɔkyerɛ mmara nsɛm du egum ɛwɔ fam hɔ ɛna ɔhyɛ ase sɛ ɔɔkan enti mransam du na otrogu akomani mu no oguso a ɔkan no ɔbɛba be wiasem bi wase ɔto asokɔ wase na ɔda so bi besa no no ɔmani mu so se wɔn sɛ afa na ɔkyerɛ wɔfam woni nyina na nkɔfo so gyina ho enti Yesu pagya na ni no kwase obuso ɔmo nyina sɛ kɔ mu de ɔnya bɔne ni ne ho dia ɔse wɔn bɔne ni ne ho no dia ɔse bɔne ni ne ho no dia ɔse bɔne ni ne ho no bɔne ni ne ho no mane nto ɔbɔne kane mane mfa bɔne ɔnto kane ɛmo sa ɔbɛn kane ɔbrɛ ni mo asibi ɔtwerɛ fo afa ɔbrɛ ni mo asibi second time na ɔne ɔse sa twere fam ɔse na ɔde ɔte yɛ no afa ɔte yɛ no wɔna honi bu wɔn fo wɔn ma honi wɔn conscience ebu wɔn fo afa wɔ fredi ma akɔ afa wɔn twane 1 2 3 4 wɔn hwa wɔdi akyire wɔn nyina ate bɔ na ka Yesu nko ne ɔba no wɔgye ne fifi afa ka Yesu enko ane hwan ɔba no wɔgye ne fifi aha se tira ne sɛ sister brother bɔne na wotem no you have only one person called Jesus Christ amen amen because ɔmo ba na asɔfo wɔm na anuanom wɔm abusua wɔm anamfo wɔm ba ɔmo nyina dwane ɛkyerɛ sɛ wo lifestyle bɔne a wotim no only one person ɛna otimi gye nkwa only one person ɛna otimi de bɔne kyɛ only one person na betumi ato afirim that is Jesus Christ amen ɔno nkwa na sɛ unya akwanya ɛba Yesu anim na Nyankopɔn asɛm ɛde ma wo nei asɛm na me preach kyerɛ no Yesu na afa me mu aka enti atesa de wo aba nanim no na owie no amfansi ɔto aso bɛsɛ no sɛ na Yesu ma ne mu so na wahu no obiara sɛ ɔba wahu obiara sɛ ɔba no sɛ ɔba afa ɔka kyerɛ ɔba ne sɛ ɛhe no ɔno tofo yi wɔ afa rich ma no tofo no wai obiara mu fo na omu wai obiara mu fo
set omuwai omuko waso obi antime amufo ane ti dem de ma na ose afi wose oba ne say obi amufo wura se obi amufo yesu say no say no na ya aponefo no madwane dia yesu say no say ene me last word am de ma ne say me nso me mufo me mufo enta be fe na be confirm John ne say oni papa na ma wiase say obebu wiase dia na se wiase mpa hallelujah amen se wiase amfa no so nya dia ankwa enti that time no ena me preach yesu ni asase so wo bu atan na mo asase so say o ye dai o ten kwa na mo sa wan fa dia wo wachi na second coming no dia wa say ko wo say enko ye boni bio afa ko na manko ye boni biam na dia chen say ya ma so na dia chen say na dia chen say chen we ma so ye chen we no kasaka efa judgment day last days atemuda because Bible say ewiase wiye ebremu sa o tatade na se sha manipa no Bible say eyeja etese ensuo ya so nya nsuo na eyetade once the first na ye babo ne dia abo na kedi besi ene yakun ba wo say second one na se wantinya ansacha na kwa akwa bi ko bokro no enti okoye no na nipa na lawyer na okosi ni so no otim twitwade no okowi akoko ana oka asem ni bi ma na ana oboa no ana ojan no na osrey ana owie no tu akwa no fo se wonko wonhwe no ankwanko ye saade ni bio enti akwa no koye no asoden ana osa ko wi a odwan enti oba na lawyer no ya promote no amana koye judge enti ohun na akwa ni bosi ko ye se time or yellow yam o chade me o tim chade me and now on the over robo our judge and here marie no see cross o we no say osaka no judge ayamia me na last o chade me no okay time o buy no now I was a judge when him say mama mu secret baako judge yanko judge anim sawo ye unya asema de otim ko no ho ye hwan lawyer no afa yambra bo judge pato mo tile meka yambra bo judge demudia afa judge onyinam mo obi awo on de obu atentene ne mumie no totomo anu a ne ye jama baako enti me besa me kire wo se ebra na me judge lawyer ne de na me timi save mu twitwade wo but this time me ya judge enti no mercy ma me ka se me kire Jesus oba first no na oye lawyer you twitwade yen enti obetwade yen yetimi kon ntan enti bane dudu obi a baby so sra wo de bechawo but second coming no bet na tamu adwam no his church to that time no mercy kumbo ni hobio tino ka kire oba ne say mama wa kwanya for the first time na mom kwa no ankoye boni bio na ankoye boni biam na de cha wei ama so atiefo mu chemi nyina se wo sa kromfo eko ya buno na tifa bo epo ni bidia ene eye question mark ema for pa eye question mark ema se wo ampa wo se boni anye na wo bu boni watan dia ene atemu da kese bi twen because ankrofo ne ko gina ho obi ani ho a otumi ka se media menya boni da etimi atobo na bon sister so kromfo na otobo boni bia ko Romans chapter 2 Romans chapter 2 verse 21 Romans chapter 2 verse number 21 was it afi wa wo church obi no afi mu a asofo amaba enso no amaba a mo kire enkrofo won church wo ho first question aya mu titi mu bi was wa wo kasa owiade no wa wo san krofo say mama ye nuade owiade afi wo krofo a na okobo no so tight unjia oya kromfo na anya kromfo so say yes obi abubi to a na oya ma sew won se no munkunu oya abosa na wonya abosa oya abosen oya family planning odam oya family planning na wonya oya ento ne say ni panu na mo ya pe awudifo satira wadu na de chenwei amaso ha asofo aba mesramu mum ye preaching mani pa hunu sa Yesu Kristo da so a jemkwa yes mo bonifo hu se onu ntina Yesu bae mo bonifo hu se onu ntina Yesu bewi mo bonifo hu se onu ntina Yesu begu ni wani mase but this time mo chai mo nkoso nti enya ya de sentina Yesu bae o mo funti
enya no nti pasa wo public o congregation kase a wo benya nya hu so wo ya big man eno na hia wo mo sere enti adia ba ko ti ma atmosphere wo asoro echangi de ba de so odi mboye ni be sachira na adwene so odi mboye ni be sachira na adwene enti wa so de mo da ben obi adi adanse se me de Awurade ase na me ya kohini na me ya kowinsani na me ya amroba na me ya twamanfo aso na wa so dem mese ko tire ba twi ho na wo empra twa hodo ho na wo eme ba so de legacy mo de ba tani ntonyu mo de ba twa eniam mo de ba so de dem eso ne nyina ti sofo sa afra no sene nko ba council ano de ontimi hu nkan kire no na emom utimi hu boga wo be ware no ne na wo ya paifo ka kire no ha enkremofo abosomfo malamfo no ogusi de nyina owo aniswade hu no yes omu na hu bi enti da wo ye no enya nwanwa modern boy ni hu sa Yesu ba wa mana kwanya for the first time so one sachra any here Yesu omu oba ne for say wonim say enu nti no oba so oba beje no enkwa enti wo sasa quotation e confirm adwuma kroncha Yesu ye da aba God. Eti mo kyerɛkyerɛ mo mo kyerɛkyerɛ nkrɔfo enso mo kyerɛkyerɛ mo to aso wa wo se won sɛ yawade wa wo se won sɛ yawade wo sɛ yawade wa wo tire ohoni no wa wo tire ohoni no wo fom asɔle fie nuoma wo fom de abai asɔle fie nuoma fa asɔle fie nuoma wo fom enyama girigiri sɛ de odi kwahin samaba de wo bedi wo church wo ne hia enwisia ne nyanka wo mo hia da bia mo de mo nko mo de ne hia da bia mo nko mo de ne hia Pasa, we are very careful, Papa. If it's a papani one of Bewuyan, Munchana, Anyaqua, but Tamafonia Muchafa, yes, Macron Fonia Muchafa, my Amro Banyamuchafa, and here. Sister who tell me, Miss Row, Sababia Watano, when him say what now, so in 100 years. Why, yes, I went to me such a Johnny, Sister Jai, come quite in the because who might be a Kumas, a Jumabro science, or Mammy Scana, Mammy the Free. Oh, now who dear we are singing now, Mammy Toby. Ne baba no so ho no onso ni kunu one ni kunu wosika awumso asifi omso ewo ahode ya ne maami wuya na abaya na sa akwaje ne maami de na beka ho pede enti one day anopo mu koye ye so koda ne maami de mu koye na odantoma no ene odopranim na wawu very good abayo ano yo wawu oda niemanim wo de kwa ko so no okutu niema no sesen o mso koye no odam sei ababa ni nsem no odam tim keja wawu esini ku kase waka wonkwa wo niema kura wo ntimi mfanya hwe wo sa kwacho maami de de beboso adianko omkwa no odam dawoko fashion sonko entimasa se obi a odo no nipa odo no da bia ohwehwa enkwaje ma okra kwasempa so woni ma ohwehwa enkwaje ma okra enti se wadu ya se pone awudi uya eda osofo nam ska wo de maninti ka wata maninti un se sofo eda bone awudi nyina osofo ntimi nka oya wotamfo papa onya obuafo ompawasam wan enipa bio de nyu enso nyunu mia ne kroma ne ba no oya ne ba ne tamfo on penasem metwa ne ba ne nan enti mesramo atiefo mu tie me nyina wo boni nti na Yesu baye enya wa yare santia bi awe osia akwabi ana odi kama akwa no ne boni okacha se wo de wo boni achew me bebu sam question adenti na Yesu hu no akwa no wo ebubu ani wani kama na so de anantansa no de ne boni che no bodi kan de ne boni ache no owie no wase se me won kwa se mitimi de ne boni che adenti na mitimi mane nanti asaro okacha no sole nanti ekira se ne nkwaje no ehia ne China yaresa mystery patoti da mekan won nkwaje ehia echen wa yaresa so woni mu a enti mesramo mede manuasi atiefo mu tie me nyina Yesu wo wunti no obaye wa ma tenenefo dabi wa ma mebuatan dabi wa ma papafo nemom aponefo nti na Yesu baye and the last me wo tie me Yesu say o chen bra obetew amroba Yesu say o chen bra obetew jamanfo Yesu say o chen Pastor Jesus glory be to him. Amen. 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 We must all obey me from my personal number. Obey me from 0249 0249 41 41
2989 0249 412989 mesam landline de mamon frɛ